na entwibu esi akwa afedi ya ne yaduro no asem ni gusua na nana kwaku bi aka se na nsem be na okeken wontumi toa so wantwa so eka ya koduru se ono ompensem hunu nti kura no owo no an kingdom Asante manten wa so de yenim se kingdom ba ko pe be magwe da ha eno an sikaja Ashanti youth ene nananom nyina ye twahia ha ye frɛ mo ba ya nye bone eye bone kura eye asem ya wontumi kokan ye nti na ede ya betena ha ye mo bibia chi abo abusuafo nsentwerefo ayeto ye nsa frɛ mo ema ne mema ye ma bibia chi bio senne ye frɛ mo betena ha se mo medi dwumadi ho adanse a na nye bibia ntra se mo hwɛ ye ne a yete epunu iti se ye bo adwumadi ama na koso a ehwɛ me nsani fa so a eye kejetia central market abinchi ema mpanimfo a ahema no ma muda edwana no eye nana yafo a ba ehema nana sakina ahwene ehema adwene nana sewa ntosi hema chama yankuma afi yekɔ bantima market so ami race course nso a nana chewa Beatrice Impieni kachiri badu ene asanteman emaya ede ani monyam ahemafo nyina atwa masi dwom ho ahia empanimfo ye maamenom Ashanti youth ene nananom nyina ye twahia ha ye frɛ mo ba ya nye bone eye bone kura eye asem ya wontumi kokan ye nti na ede ya betena ha yen ya yete nyina yenim se sikadwadin mu enti nenne yete baabie sikadwadin mu enti ne yensa koya no ne na amanyofo di subi bewuram ne sen na nsen ya ye 3 January ena yenyane ntiye se NPP fo a ye gina se yento mo so aba meye mrahye bedwafo no ye be coverting nana adru menhia south so enti se nhyiamudie no kɔ so wo asokwa na nhyiamudie na se no ekoba se yewura napo a oye menhia south NPP parliamentary candidate and as a member of parliament a OCCA adru mra esese okɔ ne vetting na vetting na se ne ekoba se esese mpanimfo e wo hodi ne ho adanse ye kakra vetting na se nso na ne a o chair program no ana vetting committee chair no eye Henry Nanabuachi a ye bone nsamrane se na nabi one yenuaba nanampoma a oye Ashanti regional NPP women organizer na menhia south mpanimfo no bi nso wo ho ti se chama tontom ne Alaji Abuba omunyina akopie dwumadi nase enti ekoba se ye beye vetting dia asetena pa yewura na poni menhia south ne asantema 20 adansidie bi nkoso ma no na adansidie no mu no na yewura chama wontumi eye se ono de oni bibia kafa ne ho enti ekofa menteme ho ase kakra bai ema menhia south organizer wo ha e frɛ no Abubakar ene no ye enkitahudie ne menteme ho ase ne enyiya no ne ano baabaye na adwumadie na ase no empanimfo bi de yesunsum ne ani monyam firi ha kota adwumadie na chi menhia south council of elders chairman eye nana kwakubia ono a na ye kokoso hene afei chama tontom nom nyina akota adwumadie na chi no chama wontumi kyerɛ sɛ Abubakar eye ade bi eye organizer Abuba eye ade bi ana onte ase enti e ma no baabaye ba so eno ma nana kwakubia oye Asantehene brempon e ka se da bi ne council of elders chairman e wo menhia south ye nhwe ma Abubakar ma ye dwumadie si nti ye pamo no firi ho Abubakar firi dwumadie na se no e ho na chama wontumi na oye Ashanti regional NPP chairman no e ho na ono so na homo asɔre a ogu dwumadie no so a e kasa nti e ma nana kwakubia ko se o ma abodwoye mu aba enti dwumadie na se no kasa bi a abusuafo ne nsentwerefo e course wo ho no ye kakura na wo se aguye e ma chama wontumi de ne nsasi ne bo se wono de se wonya hye na asema se wo kana dwene a empo sabio sabi empo yewura Asantehene ote kokko so kura ka asem no ne nya dwene a ono be kana dwene a kire no na entwibu ase akwa afedi ne yaduro no asem ni gusua na nana kwakudu aka se na nsem be na okeken wontumi toa so wantwa so eka ya koduru se ono ompensem hunu nti kura no owo no an kingdom Asante manten wa so de yenim se kingdom ba ko pe be magwe da ha
eno ani sikagya ene yesom no eno nti na wa nyina yete baabi na wo chama Wontumi wo kingdom dia na sese kingdom ni yedwiri fisa Asante mantam de kingdom ba ko pe ne wo ha nti ema na kwaku bia ne ye anobabaye dwumadie na se no ensempi na course wo ho enne Ashanti youth ye ni nipaku a esese yi asem na no ansakura na aduru baabi ese duru nti na friends entwefo nhyiamu a na ye beka asisudua asisupi se chama Wontumi oye MPP amanyokuo no Ashanti regional chairman kuo no nyane dia kuo na ye nyina na ye ka ye ho bo nkoto abade won besi akonwa no so nti na Wontumi hu ne se oso chen Asanteman ana oso chen sikadwa ye ntimi ne ntra Asante se Wontumi hu ne se MPP amanyokuo no omo ane omo a obi aka ontia omo mfie kuo nko ne yenso ne sikadwa na nsem a ye kan asem ni si January 3rd MPP mpanimfo ye trance dwene ho se eye dania adwene bi se bi obebo mu trim ama omu di gatoa abansa kra na ndi abayedwumadi so omo tra ho a won kran na asem ya ewom ni se eye Henry Nanabuachi ono na eye NPP national organizer oya Asantini mapa Asantini de hye kronkron dwumadi na se ne ye koso ema kokoso hene nom gitu se nsem a Wontumi kan de eye ntia se ema no na nabi sa akogina kasafidie so kasafoni so edifende ne chama Wontumi ye no enti na ye kan sisudua sa Asantefo na omuwom na omudi sikadwa ato nchen afa amanyosem ebi na nabi ye no enti eba ye Asanteman mu ade a na kyerese na nabi oye kwami tua na yi Asanteman ma ye ode pataku enwa ho adura ne ho ena wabetra enwambuo num ne wo kire enwan no awie enti ne se ya behia ha ya semtiawa ye ne NPP ni asem ye ne chama Wontumi wa asem oka sikadwa waka Asanteman oka sikadwa waka Asanteman ye de yade srede to aman hene abrempon Asantehene edi krofo a musa kira abrempon mo so de besom yewura se chama Wontumi asem a wakan ye de yade srede to manim so bia mani nsina hemfie eye Asantehene hemfie ha a sikadwa sie ye nhia chama Wontumi wa ha ye nkase ye nhia MPP fo Wontumi de yele ne tonkwanta ya pai yeli mise isu ene ne pai ene na hantan kasa na ye toaso amana ko wie se eye NPP amanyokuo no enam tumi a ye tamfra Asanteman mu ade ma wo mu nti yenim se da na nyina na ye koto aba no obia nim nanso Asanteman tam ha ene ma NPP enya ba bi otie no enti ne se omofa NPP no ne ye ja Asanteman hode a ene na ye Asanteman ahemafo ewom emranti ewom nananum ewom enkwade ewom ye twe ho frem NPP amanyokuo no ma mo ko mo ko ene NPP amanyokuo ni tonkwanta ya pai fi se enye ko enye no aye bebre ye de ani atoa ne yahunu se Wontumi no dwanua na oye eyelisi ye de ani atoa hunu se Wontumi no oye dwe e wa Asanteman tam a ne chama na wodi ne ha no onfanto se onfanto a enye yasem eyemo mama nyekuo mu asem na sikadwa ahemfie ha de Asante ahemfie bi etwa enwo ahia abrempofo na anoma manfo adikrofo wo a wonnim na sabi oyesremu obeda ho dua broni aye ho kwantwe atwe Wontumi abe ho se ode ne ba ahemfie ha de ye ne wo bika ya de aye betwe enwo afiri ena asem iso anaye kan entwa ha ye toasoa kopim sa afi be kwana wieye ama MPP amanyokuo no dwane a antan abehye omu no ano abrasi MPP ni ti ni hini ne nkon ene Asante MPP ni hini ni ti ne nkon ene Asante ye no ane sei ene Wontumi afa party no ne dia okasa ya duru ba bi se aba institutions e wo ha e kamia ye sa posifo asojafo IGP kura ne kita Wontumi nti ni obeka ye final bibia so bi adanse ye se ye nokre
MPP mpanimfo omo ye National Executive Council members wontumi timi the microphone tua oma no se mesi aba ye beto no hwan ho na wo wonni ano ne yesa wo kan ne wontumi kan wo bie wa no a ye bepam enti ne party a eye nana baafo akoto no bre ye sam fifire apia menka lawyer no ekoda mu wo ho nipa asam fifire wan people ye tie ye tifiri sikadwa ho enne wontumi baada ben a wa beje MPP aboso edidi na ponom ni nipa bi mu atem wa bra yen ne ekote ekosa alai ekoto abadi yi MPP mampani ane osiso enti ye frɛ mu a na enye bone ye nyina ne sensem hunu nsem tantan asem eni kwa sesi asantemam na bi nsi da ene ne wontumi akoka no enti MPP mpanimfo a monya ho te platform akese so esan wontumi ti no asante amane de bempon hini obie no ye sante ne bempon obetwa ntro enti ne nana kwa akudua no ebe keka na bontene ma eba akasafidie so no yenim se ye nokre potin na MPP amanyokuo no so omo se ne ye kan nokre bia ni ma ye to ama na ma mpo ma no odwumadie na se asem iba ye wa yare free 3 January abesine ontimi nya no na nabi ena agi aginem se entesa asem no ntesa enso asem no tesa enti ne chama wontumi nam ena odi duabo na eyi ne ho ano na ye bisa o duabo na edi yi amanyasem ano a angajo ma ama ngwakum wontumi dadaada ye duabo se duabo na edi yi amanyasem ano a ensem a woka ene ahantan aba so na wabie wo TV station na akotrawa wo sikadwa no a ye ka ho asem no sikadwa eno na wo sikakoko ema sikakoko be wo galamse na na wuye bie no a wo TV so yi gold totototo no chama wontumi agu party no MPP mpanimfo suro si ye be ka ho asem fisi ye be pam no wontumi agu party no na wontumi ye ka manate ye se onye obi a organa ha onye obi a ya aba na ye koto ye nansegwa na ne kine ya ye pam wa mo akro na ye asanteman mrante maba wade ye kan si sudua se wontumi sikadwa ahimfia ye hia no eno so nti ye tie ho afra manyoko na MPP mpanimfo wo a wonnim na bebe sikadwa fie ha na bebe abedi ade anasa bebe abechi ayewura na ade wontumi bedi wachi no ubo se sa asanteman ye wo mema ubo se sa asanteman ye wo wura ye ntra ho mamumfa Asantehene ana sikadwa entwitwi fam ye ntra ho da enne ehemfu bi asori nipakuo bi wa Asantemantam wa Ghana ha edi bibia kata omanima sori asem bia ye pese ye de wura twitwi ne wontumi ye di adanse epefe se sankrofo na hyechiri ne ye di adanse epefe nti Asanteman na ye tintasu kwa akire omo ama omo hunu nti sentwerefo fra ye fra mu nyina ya sem ye tiawa ya sem a ye takuri di beto omanim nyina ni ye da Ghana mayase ye da Asanteman ase ye da obi bia ye fra no ba adwumadi ye ase afei nana kwa akudua a oye kokoso hene Asantehene brempon ye da na se papa pasa asemu ibaye na wanfa amanyosem anya Asanteman eni sikadwa nana kwa akudua nyame nhira no ye bompa ya ma Asante ahemfu nyina asa abre bia monkoma sikadwa na munya amanyosem ye da nsentwerefo ne mo amobaye nyina ase Poku TV.